abusuafo na eye ukuada ukude na yo kotokofie mu na gonja overlord ene asante manura ebeka bom na omage ukude no kama na ye bae no bibia ye wi ya ye sori so na sade ohwe video si dada su ni ade no hu se ene dwumadi no ye fe pa ohwe se do musi efa wo mo ho o makotade ni ade fo batakari ene de o ma ye no atu ahodo edi ahimmo video yi mu ya mutumu se ene ha ye beje menyamenya papa sana yira so na man hin na brempon force betna se ema dwumadi no ye kama ye wie ye ne se ne ye mon komo kakrai na ye nhwe gonja kakra santiman de yate na ye hu se sentini asante gonja nso general form ha o boy na ye do support kakra o gonja general makwa na ho ye de na da ma bi aboko yo gonja ye ntanti ho ensem sa ntene akonya baidie ye ka gonja omo ho abakosem kakra nse gonja de kakra yesu na se omo free mali patem ho eno mbetena baby omo sisi no na omo ye guan for na yo guan for ahodo bibiri wo Ghana gonja ye ba omo de na kire besin kokko na guan for ahodo bi ti se mo na fana yo dwan wiase tomorrow krache latte okere awutu ena afutu omunyina iguanfo nti guanfo Ghana nyina no ya yem se gonjafo ena omo asase so nti uduru savannah region yo kasaku ahoro nketenkete bi hyem nanso omunyina so a kire gonja hene aye kan Yagbonwura Yagbonwura so de kasa sante hene so de kasa hene anom so kan Yagbonwura okay kasa be na omo ka gonja kasa na gonja no so ye guan kasa nti guan kasa no nema bebere wo mo a ene asante no so se nti na oti wura wo mu wura no so de kasa yura eno abi na yura wo no na omo yenhwe aduane a eye common wo mo ho ene adwuma omo ye wo ho omo ta eye ti se trouser ya bi wo ho ena kwadwuma eye omo adwuma pa omo adwuma kese pa omo ta ye kwa uduru ha asase da otadada ebra ye te savannah region foforo no na nka man hen ye bi no na ye Yagbonwura ena ohina obamboy no ye kan wa mamre mu North Mo traditional area tina omumie na ho na North Mo traditional area hene no ehye na se nti mra de chechire savannah region efa ahensem chese abre bia no gonja hene no Yagbonwura ona be your president nti matete se yabobo aman hene bi aka ho e savannah region na so asase ne na komo yemi no pe na ba ko ne show no na se nti ona permanent president e savannah region nti wo here we Asante no permanent president for Asante Regional Association na gonja hene na mampusi hene also on of East region omumie nsa na omumie na ka Otumfuo ho ye permanent president for Regional House of Chiefs nti other regions ne de abato na de yi wo mo ara region se to aba na so wokọ Northern region se a assistance na ye wo friends yana wone bupe onem se bupe anase bin do remove ako yo ahemfo mienu pe na wo Northern region between the president of Regional Association e wo ho yana ka ho na foforo so kan onem se na no ba hene no ntu yo mo mienu fra obi antwe president for Northern Regional Association and they compose yen sana nya hwe afebo the North East no oye opumpo man prochi hene na yo president okay na ai gonja no regions wo Ghana no ebi ho eno wo gonja savannah region ni na gonja fo omo wo mu a wo yakata ku ketwa ni na mo de so esu a kire gonja hene nti ye be fan sa mo ni na gonja fo ti savannah region ni na gonja asase savannah region na gonja savannah na time ani yen chi ni savannah na gonja wo fan na ye 10 Northern region
na any of east nyina ka northern region ho na friend northern region. Na sani na sasa ho no so no na ahemfo bi wo no ma ka ne ho nti sa bre na om nyina Sabra ni permanent president. oh okay Cheche mu no ena of east na koye manproti for nko a nti na on manproti hin omo permanent president ena savannah so koye gonja for nko a nti on permanent president but ko northern region na dagomba when am say nanumba come ho nti nanumba hin dagomba hin na betumi president na man hin na kan de omo tumi president omo so a kire eda dagomba hin na o so a kire nanumba hin one more a system of ahensem na ni ade omo so wa aman hene sa hihye na sesa se ono no ye we no aman hene otiti nkronkro so hye na se ena meka se share region na se savannah na aman hene ba ko na hye na se na mate se sisi ya san ba aman hene aka na ho nti o aman hene nti o aman hene na ho no hye no aheni no enti se yen ya Asante de no the use say we krobi so hena na we hene kopima football omo structure etumi promote nti nka kuma nka Asante memu ha betumi use bi a ahyase ne bi aye fan say we e bi a ejeso hene na echi apagya ba ya Asante hene tano me nti ye ho no se Yagbonwura ekọ ne krechi a ni a promote ahemfo na e wo ho akese no yo kwan fa so mu yi ba ko a be promote na mra ba Yagbonwura na obufra de hifie ba kom ye ni bibisa ho nti unlike ha na ye wo adesifie ba ko om ne di hene no omo ho no asana ba Yagbonwura no na mpempem wo yo hene dada asana wa ba Yagbonwura no akwete ni dagomba ne ya yi bibi kakra akose nti se bia obi ye ohene wo nkronkro na wo ebia bamboya bole ana bisa no ohene bi ko ne kreative wo bia it will promote obi free pro bi so de ne ko the next big town nti ebedu be na ye won ahemfo bi omo na ben akonya no nti akwete no se IGP sa ahemfo no mu no ne mpanyimfo bi wo ho a wo mamre mo betena ase no wayi ba akose o meda o ma no na omo wo ahema so wo no ana omo do ahema de na omo ni bi na se ma hu se nkofo bebiri acha se bobo bi wo north first na mantifi ho no na eni ahema wo nya ho na so kakra kakra ma hu se ahemfo bebiri acha se bobo ti bepem se abrede me hu se yo Yagbonwura oba o kan ho se hema ayon ko fabi dagonja na Asante ntem ya ye bibi pen ya abakosem bi ntoko bi esi pen ya ka buma bibi pen na ya ni gisem ni ade pen ye na awa Asante ne gonja ntem na bibi ni hosa Asante ekonji gonja Asante he ose ko dwabere so nti gonja kan Asante ho akopon be 1874 ho and Britain for a power free Asante nti for a long time na gonja any dagbon no mo ka Asante oh sir na gonja na dagbon dagomba for no mo nya ka Asante nti chi ne moti bro for na betiti nti efiri ho ba no nyina da o ma de o mo ho ha bepem ne me nya nti bi kura say the word kuntunkuni no kra em say na boss efiri gonja kasa ana Asante esane ne chichie na kwa chiri pa ekoya ma de na friend German no ye sabre de friend Roma East Roma West omo ahinkura na so German nya na e kan Asante omo ahinkuro no enemrem kodi wa I from Bontuku e so ho no je ho na nke kopem na ho nyina ya Asante okay de ye hu ne nei de na e ka kire ye Asante penka bomu open puntu nti Asante hene ene ahemfo bebre ehiesie mu me ya na nipa bi no mo so no pese mo de mpapem mu ba ansa na ga na be ba na de friend ga na virtual ni nyina aka Asante ho dara nti nke ni obi ani asem na so na asan amanyo se mu nti na etoda na nkofo bi akwahye bi machi no mo keka kan sem bi to hwe de obi tamfo nke nipa ba ko dada
na ɛka biribi kyerɛ ɔmo ba ha nom no so no wohwɛ ɔmo afade a batakari ne ade ne nteateamu ne drum na ɔmo bɔ ahosuo ɔmo yɛ no ɛyɛ ɛdanso ɛde fra asante nsɛm asante deɛ no ho ɔmo deɛ na ɔmo yɛ no meaning sɛ wɔ mu no ne deɛ hene ɛne ɔmo afadeɛ na ɔmo ɛfa ɔmo nyinaa yɛ nkramofo anaa deɛ tɛn sɛ nkramosom abɛfra ɔmo amammerɛ no na da koro yɛbɛhyɛ da afia wonim sɛ nkramosom di kan ba asante ansa na kristosom ba nkramosom ba asante bɛyɛ mfinhyia ɔha ne akyiri ansa na kristosom ba na ano dwo ada kora yɛwura atena ase ɛwɔ manhyia no na ntwerɛ bi wɔ n'atare na nkramosom ntwerɛ Quran chapter 2 verse 225 ano ɔsɛ Allah sɛ ɔno nko ne Nyankopɔn ɔma ho kwan bibi ntumi nsi ne ho ne nti ɔmo deɛ wokɔ mantifi mu hɔ na akɔyɛ sɛ kasakuo no ahodoɔ no nyinaa no nkramosom abɛfra ɔmo amammerɛ nti batakari ne deɛ nka nkramosom ɛno deɛ ɔmo amammerɛ na yɛ a yɛsɛ batakari ne fuguo no nyinaa no sua firi ɔmo hɔ ebia yɛn ama ne din wɔ yɛ kasam nanso efiri hɔ na ɛba ha sɛ nti ɔmo yɛ na ɔmo hyia a ɛyɛ a ɔmo kyerɛ sɛ sɛdeɛ yɛso yɛwɔ kente din ahodoɔ no ɔmo so ɔmo deɛ ahodoɔ ɔmo akyerɛ me sɛ wohyɛ kyɛ a egyina tenten mu a ɛwɔ ne nhyɛ aseɛ ɛbɛn anim a ɛwɔ ne nhyɛ aseɛ ɛkɔ n'akyi a ɛwɔ ne nhyɛ aseɛ ɛkɔ nifa a ɛkɔ benkum a bia ɛwɔ ne nhyɛ aseɛ nti ɛnɛ sɛ nanka mepɛ sɛ batakari na meka no sɛ daabi mesrɛ wɔ a menkae ade korɔ asɛ ase ebia na ɔkɔhyɛ ankyea no ebia na sɛ makyea no koraa no nso wɔ ne nhyɛ aseɛ nti ebia na menim na me di obi atem na me kodi obi atem nyɛ sɛ man sɛ de me no atene mu de ma address kama de ba na translate ye ma wo concept bi a wɔn hɛ bebe bi a na yɛtwam ti de kɔ nti me pɛ ho asɛ na mkotra me kenti ande me te ase bibi sɛ wɔn bi sɛ yɛwrɛ ba ho sɛ yɛbɔ abɛn ho sɛ kyesɛ nneɛma bebree didi kan ho sɛ afuna ne ade wɔn sɛ wɔn de wɔn nyɛ bisa kyiniɛ so wɔn sɛ wɔn fa bi nsine so ntene ne ade na pɔnkɔ mom ɛna ɔmo overload ba ɔtena so bɛtɛ wɔn aba ha yi deɛ wɔn afa pɔnkɔ no ama ɛne wɔn bodua ne ade ɛne atuo tutu wɔn so to ɛde to ne ade ɔmo yɛ akɔfo ana fi sɛ di ntina ɔbɛhu wɔn na ɔmo de sedeɛ bansiri bi ne nyina bi atoto wɔn etuo ne deɛ ɛka kuro biara amammerɛ ho efiri aburokyi bɛsi Ghana ntina efiri bi 21 Ghana salute yɛtoma head of state efiri atete no na baabi a ɛnɛ ɔmo from home modern world na wɔhene bi na di draw nti tuo no yɛkɔ na yɛgyegye nsase yɛnti yɛtɔ da na ebi mu didi asantefo atam ne sɛ wo no kuro bi a wɔ asante woyi asante kakraka nto kuro bi a asante biara obi kakra ɔmo ayɛ pɛn ɔmo de hɔ afɔ mo baabi wɔ hɔ no ma ɛno asɔm de mo kɔhyɛ aborɔfo ase ɔmo ni abakɔsɛm biara na adwa na ahemfo tesɛ fɛ na akonya ofisɛ ɔmo ko no ɔmo anya nti na ɔmo ba na saa na wɔn di ɔmo akyi kyerɛ sɛ biribi atwa ɔmo na nam di akahoro nsɛm sɛ ɔmo na nam akyerɛ me masɛm a nkaade na nkasakuo ahodoɔ ɛwɔ savannah no ɛhyɛ akyerɛ ɔmo hene ne nyinaa akyerɛ abakɔsɛm nti saa nneɛma no nyinaa akyerɛ abakɔsɛm abusuafoɔ nti general form ɛna ɛne no ɛtwetwe nkɔmmɔ ɛde ɛfa ɛnɛ nhyɛmu no hɔ nti ebehu sɛ yɛwura bɛtumi asa akɔ back sɛ ɔbaa no ɔsɛ ba ɔno so no na ɛtɛ si daa wɔn sɛ wei ne ɔhene ɔtɔ so mmienu a ɛnkyɛ ɔba ha wɔn sɛ 2010 Yagbonwura no hɔ saa brɛ ne ba ɛna wei na ɛbaa a na akyɛ ɛna waba nti megidi sɛ ɛbrɛ hyɛ mu no yɛwura so bɛfɛ brɛ na wakɔ hɔ no na abosom yɛ deɛ takradefoɔ ɛna ɔmbɛhwɛ yɛn no sɛ 27 July yɛkɔ takrade Asante Kotakrade. Yeah, Kotakrade Technical University. Oh, okay. Ɛno ɛdeɛ na ɛkɔ so. Ɔmo yɛ ɔmo anniversary. Ɛna ɔmo atɔ ɔmo nsa afiri yira. Yɛsɛ bɛba ne sɛ kutu sɛ bam. Takrade University na Takrade kuro no. Takrade Technical University no. Nti ɛhɔ hene na ɛfra na university na afrɛ. Oh, okay. Okay. Na ɔmo hene ne hwan? Me nim ɔmo hene. Nti yɛkɔ ne sɛ amammerɛ kwan so a yɛkɔhyia ɔmo hɔ anaasɛ schoolfoɔ no kɛkɛ school no mom na ebia mebɔ mpaeɛ sɛ ebedi kan fa ɔmo ahemfie na ebia bibi saa ansa ne akɔ ba sɛ yɛkɔ ɔmo school no ato ne sa frɛ
Deɛ na ma Asante dance wɔ Ghana ha nti obi apɛ sɛ The ɔba dance no so Asante and so also can Asante. Na the 1st July, also can Asante. Also can Ghana history. Ya chimu be me Asante. Kasaku na aka ni nyina abae. Na kasaku ye chimu num. Yo Guan me de kan krabata bi to say Gonja Sola Tripone Okere Lipe Akwafu Lolobi Efutu Ewutu Latte Ebrew omo nyina aye Guan. Second one akanfo and the nyina nim dada ntimi mbobo so. Yo ever no say wo anglo ton vedome. Yo gadangbe eno say wo bi ti say krobo adan gamasi tema ne ho kono ba. Ene wo mole dagbani ebi ne dagombafo nanumbafo mamprosifo omo nyina ene e kamu efe kana. Nti katako we mu nyina beba aye no. Ene du ba bi akanfo ni mu ho no. Ne efre ahene bi densa. Ena se mu sitete omo asefo no. Ne ma nkro ni bi ka mo ho bro mu ewo ntokwa kwan so. E de pre omo fa ho de omo no from Asante. Omo kon ye je Ghana nyina. Nti abakọsọ no edi kan se kataku ni ahodo no di kan ba. Just mean Asante kon je Ghana nyina no. Ne du ba bi no efri 1824 kon. E na ase ofo dom ho bo abrofo. Na omo ne Asante kon saa tokwa saa be mfinsia aduosun enan emu no achi no ansa na afi Asante eba bi din kugu. Ma hu se nkrofo bi yes omo hene ne Asante obiara ni ho a ne krom hene ejina afa akon na Asante jina afa akon na omo timi kon ye ema omo ne Asante ejina da obiara ebi si da ma se 1826 ntokwan ma hu se nkrofo bi jima omo ka hu jima omo bia aboa English abrofo ne di animu na Danes omo free Denmark na Dutch omo free Netherlands na come ho no so sa kataku ahoro wo aboa no ho nyina aka omo go na omo ne emu jina afa akon na Asante so jina afa akon ne no mo kon ye obiara no han krom kasa obiara no krom hene ene Asante jina kon ye edi nkunu wo Asante so omo boa nti sa antokwa na kokọ so akọpụ 1900 a eno so ase ofo nyina aksan kwọsha abọfo na ti so mbefa golden so anyi ena afi de Gan Asante be share abọfo na se nti ya ba kwọsem nyina ne se katako ne bae Asante bi di dominate ye ena afi Ghana aba eno am enti obi a wosia abakwọsem afa abibire matoye ehun bia we also West African history bia no abakwọsem ne 3 founding of various groupings. I person from tribe the founder of the various nations. The coming into being of Asante and then now Ghana. That's all. Asante one before Asante and then Ghana. That's what me more Ghana we Asante frame. David na say bibia before Asante and Ghana and one. Abakoso bibia ni bibia bi. Nti na obia kasa ofri bibia ye nka hwe ukaso ya Asante ne pe ni asase kan ho se we tu no why no ankasa ahen bi no be kan che de odi na ebo nti me bokro bia so hene so na mi kro hina ha obia na mi ko bo Asante ni bi oyo hene edin pa edin semeba efi se ye na odi na ebo enye ahomaso kwan so abakosem ne da ho mutumi kan wi ase kasa ho asem abra mo England for din so wi ase obi anu say English kasa no ye kan ba bibiri anya omokro e chen kasa bia sara na mutumi ni Asante mfiri Ghana abakoso ibetumi aka abakoso na ye mo nkrofo bibiri tribes din na so Asante also bodi so say akanfo mu obi a krom hene e so atra Asante hene da okay ni bia krom hene so atra Asante hene da eno kan ni bia krom hene betumi a chere nfiku ana ne krom hene wo ebra no kan Asante no matete wo mo ho no akanfo aka nyina obia krom hene so atra Asante da tenchre ai wo so atra Asante sa ai wo kan henfo na nanka Asante ne betena so bia so na mo betena so so am so tencha so na Asante so tencha then afraid of so say ye ji enfa ho de konka no to be say mu oh wow na say ba bia de ntra wo say anye de ntra Infante on enye Infante na enye de ntra on say central region mafo afa say Infante fo na ma me tro de ntra no na ni atitire ni central region Asante fo kokonjo mfa ho de ba bia na e fre ho anwan kwanta no
Baby efre ho Jacobu no. Odo tobiri emantem ho. Ono na eye dentira. Sa. In fact, baby apeti woni nya no mo ka dentira ho. Peti nya no mo dentira fo. Nti obi tumi ka se we me ye dentira fo. Mo ye dentira fo. Obi be ka se bi onim de oka. Ebi se Asante na nye tribe. Obi efi baby no be ka Asante ho. Okay. Nti ne ka Asante ka na nkyerɛ sɛ yeboni ayefo. Ɛkyerɛ sɛ yebso betiri obi a ne nti. Nti me oyikuni fi seteduma ase. Omo mudi seteduma ase akonya na yayokofo. Nanso me di hene nye efi sɛ oyikɔ na edi seteduma ase akonya no. Me firi sɛ abusuani mu. Me oyikuni a me firi anka ase a makɔtena seteduma ase. Omo betumi aka sɛ wo yɛ abusuani ne wa yɛ yi abom. Me kɔware a mo bɛka kɔgye ma ware. Nanso omo mpene ma yɛ ni ti amakonya tɔ na me ho sɛ nkyira me oyikuni mfiri seteduma me di bia. Ɛhɔ no na ɛbɛkyerɛ ma ase sɛ hey yɛn yɛ firi krowes na ba wo firi anka ase yɛn no nya ade ase yɛn no nya abusuani baako yɛn no nya mogya ti wodi akonya nye sanete nti obia dentira no Asante tu omo so saje omo fa ahode no ɛna omo dwane ye na omo kɔ na dunkwa wɔ hɔ dada nti dunkwa yɛ ɔhene wɔ dunkwa dunkwa yɛ ɔhene wɔ hɔ so wɔ dentira hene ase oh traditional council omo form ne ka so nkɔka ho ɛnyɛ na asase no ɛna omo ma na asase wɔ dukwa na ɔkɔtena hɔ ɔtena dukwa na ɛkyɛ ɔbɛhwɛ yɛ sɔbso si ahemfie wɔ ɛhɔ no man si ahemfie nti dunkwa ahene no ne kuro na asase na ɛne dia ɛnyɛ dentira hene da dentira kɔto no hɔ ɛna dentira ankɔko anye ankasa na yɛ no dia da bi ɛhɔ nyina na ɔkɔ na kuro ne da hɔ dentira no oni ba oni asase dentira asase na ɛyɛ dentira asase no ɛwɔ Ashanti region si am no kase okay na yɛ anwan kwanta ne pechi side on na wɔka na ɛkɔ Jacobu no nti ntɔkwa na si a Asantefo gye ɔmo fa ahode no saa brɛ no se efre bi efre sɛ efre bi Bajusango ne nuane dentira dentira tiriba mienu no dentira hene tiriba mienu ne Bajusango no Obasom Asante de Obasom dentira hene na tiriba ne atinkotoku sɛ no dampon efre sɛ dampon ɛwɔ Asante Chieftaincy a ɛwɔ Bompata mantam ho nti saase we ni nyina no Asante age ɛna kotoku atu akɔtena baabi a ɔwɔ no ɔkɔɛ na atimo bɔka ne ma na asase tena so ɛwɔ baabi a sɛ ɔte ɛfrɛ atimodan ti atimodan ɛwɔ sisi a atimo bɔka asase na ɔno ɔkɔgye wɔ hɔ ɔkɔtena so nti ɔka tete atim kotoku na ɛno ɛwɔ Ashanti region sisi a ɔka dentira ɛwɔ Ashanti region sisi a nti sɛ nɛ obi te baabi na ɔpɛ sɛ ɔka baabi a wasom da atimo bɔka ma hene no ɔka Asante ni fa fɛ ko ɔra na ɔsom na aso na afɔ no nyina atena abɔ so dɔma na ɔsom mo benkum fɛko ti sɛ nɛ bibi nti na obi yɛ bibi ɛwɔ hɔ a yɛ betumi akyerɛ obi a baabi ɔwɔ ɔmo mo ka sɛ ɔmo ne Asante ko yɛ no a ɛho anniversary yɛ next month ne bɛhyɛ da atena sɛ ɛho video no 1896 Broni ma kuro bi a ɔko ntɔkwa no ma Broni bia no award ne atwerɛ so Ashanti 1896 star ana wo de bɔ mo tade no mo ani age so mo yɛ soja forma abrofo achimo bɔ kwa hene friend ofori ata the first no ne mra to be ne friend ma Fredi Ajima okuma Broni 1900 se ne be maji sika dwana fo bi ayepe ɛna Broni atimi anya nti obi Asante no se yɛ tan Asante fo a free tete na mo ni se yɛ tan o efi sɛ omo ayɛ tan o mo ni di no di su ne yɛbɔ ntina mo chia o kasa me free ha obi am free wa kasa me Asante ne na asa da asoma ba nti yɛbɛka sɛ dentrafo yɛ Asantefo na yɛ dentrafo no nyina bɛ yɛ Asantefo okɔ nkawe kuma so ma bɛ yɛ Asantefo nti me tisi obi se ɛhɔ yɛ dentira o ka dentira an ka hwe o saa ne ma ni akanfo nyina yɛ one nation na political groupings bi na yɛ di tututu so nti yɛn frɛ yɛ Asantefo yi no political grouping the nation is Akan but yɛn Asante no deɛ yɛn political grouping na akanfo any other nations nketewa bi na ka ho na form Asante no nti it's not like yɛ one nation sɛ yɛ ka kasa baako da bi nti yɛn no obi yɛ nafanani a ɔyɛ nafanani ɔsan yɛ Asante ni nti ɔmo mfiri banda ahenkuro ɔmo mfiri sampa menje sɛkwa tan so nkyira dwan basa wiase nkranza emfa ho ne kasa ni papro kan wo ya Asante ni kasa ya na bi mu kasa so Asante na ma fa ne se aso mo yɛ nkoa bi Asante hene so Asante
En kyerɛ sɛ Asante yɛ akoa ma Asante. Me som Asante, en kyerɛ sɛ me kɔ nsuo ma Asante hene. Yɛn nyinaa na yɛsom Asante. Me som Ghana, en kyerɛ sɛ me kɔ nsuo ma Ghana. Sɛdeɛ Asante region ka Ghana ho no, Eastern region ka Ghana ho. Saa na Ahafo, Asante, Bono East. Ɔmo nyinaa na ka bom a ɛyɛ Asante. A nkyekyɛmu bi anim, obi anya akoa ma obiara. Yɛn nyinaa yɛ nipa a ɛsom kɔ Asante. Yɛ kɔn kɔ Asante kyerɛ sɛ kɔyɛ nkoa ma Asante hene. Ba Asante hene aso so ɛkora ne di kan yɛ akoa ma yɛ. Ɔno na di kan som yɛ. Yɛn ho nti nneɛma bebree hɔ a wontumi nye bi. Ɛnam so yɛ Asante hene nti nneɛma bebree a wontumi nye bi. Okurom hene na wohyɛ n'ase no. A yɛka sɛ wosom saa kurom no. Ɛkyerɛ sɛ wo na akɔ nsuo mu akurom hene. Ɛnte saa. Eti Asante ne Gonja no ɛyɛ nipa korɔ. Na ho adanse ni. Saa na wɔn afie a ɔwɔ Anglo. Ɔno so ba ha ɛyɛ nipa baako. Ɛfrɛ sɛ Tɔgbi Fiti ɔtɔ so 9 Aplao ɛyɛ nipa baako. Saa Gamasi ɛyɛ nipa baako. Ogwa ɛyɛ nipa baako. Na me bɔ mpae sɛ yɛbɛsan akɔ Elmina. Sɛ na ɔmo wɔ ayɔnkofa a yɛkyɛɛ paa. Mpona no nyinaa kuro baako a ɔmo ka Asante ho a kɔpem 1874 ɛyɛ Elmina. Nti me bɔ mpae sɛ daase yɛbɛkɔ hɔ nom ɛdenafo. Baabi ɔmo yɛ dɛ yɛkyerɛ ɔmo. General Foam ɛna yɛte ne nka no next month Takrade. This month yɛ 27. This month yɛ room. This month 27. Na kyerɛ sɛ Takrade. Yɛtumi kɔ a yɛbɛwɔ hɔ bi a history bi a wɔ hɔ bi asoso no. Ɛbɛbɛ yɛn pɛntɛm ɛnom ho nsuo. Dabi yɛtwɛn na brɛpɛ mu yɛkɔ a ɛde hɔ nso so abakɔsam atumi ɛde abrɛ. Nti na deɛ ɛbaayɛ no na ewukude yi ase ɛna Gonja hene ɛbaayɛ a ɔbɛsa Asante ne Yoruba ɛbɛyɛ a ɔmbɛdi a ewukude no kama. Yɛn nyinaa yɛwie a yɛdi asomdwe na yɛgye yɛn nkabom nyinaa ɛkɔ fie. Mede mu si ha aha yɛ ADUMASA TV. Medin ɛde atesɛm ne bɔ. Amomo ɛne hwɛ a ɛnyɛ ado. Maka ho.